Ago, mema wakwa abadibati ti obi ka dwumadi so. Me den de Jimmy Hanks. Ya sanga hye bio. Ya rekan obabone dane. Nanso ansa na yebefi ase no. Me de aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. Obabone dane ye won homa na won ama me ho kwan a me ne wo rekan yi. Nti aseda kese nkoma wo. Efe me de cdfi.net ase se won aboa me na me de dwumadi rebrel. cdfi.net ya be fu bia wodi gwa ho. Wo pese wodi gwa twa wo ne mani mfonini na fa kogu cdfi.net na won a wobeto ne mfro na wonto won so pese wo to ade atena ufi na dwudwo wo ho ha wo ho mfansu yi mu tena ufi o tena ufi na ko cdfi.net ya pese wo to bia obenya wo ho na woni ogodine no nkasa yo mo a mo hwe dwumadi so michia mu nyina sanda mo ase nchia kese nkoma ora Samuel Fosuba michia Raphael Esiedu michia Daniel Esiedu michia Omani Theophilus ena mo amukeka ho nyina edin no eya na edoso ntimi moni nyina nchia kese nkoma mo muma yemfi ase obabone dane eti eson adechi anopetutu na namfo ba asan yi siesie won ho kogina asenjinan ni makoshe na obroni wewu ntade bi ene na sepatre a anofiafia bi a ne wofade maano no beenu no nso hyehye nika wo fem na wahye ntade nsasin bi aguso wonde na wo hyehye ntokota okwan a woritu no wo mu biara anim nkran ho na woni baabi a worikosie wotwe nkakra no panyin hwe wo de so efri a wachire wanim se bobra yiye no begina ho ma wofroe efri no tui na wode nkakra ara kodu nkran wonu no won ani ye won totototo efise won hu kro a eso saada wonim baabi ara enti wo chinchini sitesen ho ara won kra yiye na sokoda bi ben hope enti wokoto ofufu di ade sign no woda sitesen ho ara anaju da suma ni makubo priu nyange no na won adaka wokura no ni ho anaju da suma ni makubo priu nyange no na won adaka a wokura no ni ho onyange ni namfonom ma wohwehwe ho nyina nso wanhu nia eha won ni se sika kakra wokura no hye adaka no mu adechi a won yefunu redan won ka no obi akodi adwen bi bai se won kopa sokoda wura ne chew na oma won adwuma bi nye wo eho na oma won eduan ni ampani ampa wode won ani kire biai ho de won asem no kodan maame gise wo bre ni yam hyehye no ma won enti ofa won na adwuma no mu sebenu wo fufu a na obi akọ a waka no rehohoro nsanka no mu ewo mu a na wasesa woye adwuma no na wotwepe no wo hu ise won so atiw yiye eni se na woma a wode wo fufu no so na emu ye dru wo hu ise wenyaye adwuma no a erinche wo beka se oprai ewie bi a kwan kakra aba won hu na worehome no abranti bi betena won chen ne won bon komo oda no edi kire namfo yi se obenya dan ene adwuma ma won esani adwuma dan sika ene ahode a woni nti wode enije pene so a wemi se bibiara mu kra eho aro na nimakonum kokra maame no se woreko maame ji se wobre kan biara nso wo kan se wo bekwara wo huru danfo no achikodu mamprobi ode won ko nifi abranti no bo ni din kire won se ode mensa woru adan mu hono na namfo ba san yisuro se wo betena se enkonwa papa bi television bonframa fridge ene niema kese a won hu bi da ina ahye odan no mu ma mensa ka kire won se eduma obo din kire won no nye hwe se adewia enti se wo pa wonka oyi shoyi anima no ya shoyi anim won hu mwaye a wo ma mensa won hu mwaye a wo ma mensa no
nimakonom kan se wo betu agina efise wo nyina nkran mu ntutu nkran wo kobai be ka kire damfo no se wo pe ende intempara ode won chiechi a okromfo panyin no oma wo sai se me esamasi me ka obosum otu ajan se adwumayi yemu me ma me mfefo hu da ho a kumme efe wo kire won akwan a wo fa so wia niema ne ade nyina na wotwe bien na wo fi ase ko adwuma ewia brim dwuma a wodi ni se wo fa nyansa kwan so je nkrofo sika ne ahode dakura wia bi ni makone na adamfo obi mpesi mu se worokọ adwuma okwan mu no obi mpebisa ni mako se denye hyehyɛ na woriyɛ saada no de enya nkrofo ni mako buai se meye me hu se ohoho na mihie obi a na ma akyere no agina ho ebisebisa no nsem wuhu no saa a yese ne awuritwam wo ho no na bra beka yen ho eho na yede brada to no beto fem na yen saka sika no ni mako ne de wutri mbo no sing da mate dikankwe wodi ntete mu no anche na ni mako kohia abranti gwadini bi eho ara na ni mako de hyehyɛ so ni mako ora mi pa ocho woni baby a woton lorry ho ne ma abranti mini baby a ebi wo nanso me pentem me pa ocho bua me na me yohoho mini ma adafo bi ti afiri mu a yere bankran ha ina okwan mu no afiri na sei o se ori wo afiri no nti memra ha metoto na ade a asei no mechin fia nopa minya bi nto abranti oh oho wasem ye yawo meton ne menti me pentem enye sa anka mekokyere ho na anu si pe na obi mpe begina nchen obi mpe na den nkomo na mudi abranti oho wi na ohwehwe obi akokyere no baabi a woton afiri ho niema obi mpe ade onimu nkran ha oso onim ha papa ora enche na onipa die mia mita mankran ha enti minim ha papa misrewo beka me hu na munkokyere me howai onipa hiamwa obi mpe mi ya ban adwuma enti mi mukọ adwuma ara ni mako mi di onya mesrew pi obi mpe manko adwuma na woyi mi ade mo hye kura mo se mu makrom efi ansa na mode mo ho asem ha nipa ma me hwe me don no se aba ahe break akra wo ho enti mo ma yenkoi ni mako senia mo se bre wo me hu yi me nso mo akakra me wo no me de be mamu onyame ama me oduma chedi bi eni se mi humani so nipa ya mobo mo be hwe na otamfo achichire obi desi a oye ne ho hwe ya enyeye ma me hwe wonsem oso abranti gwadini no nsem ufi ya den papa enti sa anka wo yoni pa kese para wosi we bi wo ho ose eye ne yaw se waye yiye na ne made woni na mbasabasa ne senti odi ne nsa bo sikam da biara eye den nso anya den meboa wo wonso mame hwa wonsem okasa kire obi mpe wona miase so woni miase hwabranti ehuma aba wadwumam a esese wokọ abrochiri kotua wa adisua so ahoya wenti wo panyi bi akwatena so o se orient na se ma wo metwa ne ho da nanso metumi adan na adwene na bibiara ayeyiye obiara nkoto besia biesamra mode ba obiara nka na ehia sem nyina enwu so enu achi mekire mu musukitua bi na mayi woye sania okire won no
Efe muntie no yiye. Mawu ka ne adua a esi achi ho no. Mobekọ ho na maka saa nsem yi. Ewrade yi mikrafi ahohia mu. Wadoi inti yi matamfo ho na sei won a wo hawo mekra nyina. Amen. Sawure kwa nhwe wachi na nkase obiara ho. Sawu bompai no wi a to besi ebiesa no fa wachi na san wachi bra na mema wo kawa bi. Nia eka ho ne se ensese obiara kura bribiara kra. Enti obiako de ne niema ni sika a owo no beja obiako na okoba na wabeje na ade. Edi obiako no so nsoso a na waaye no saara. Na anu si no obi mpe kan se obedi kan akọ. Enu nti oyi ni sika a ehye ne ho ne niema kakra a okura no ma abranti gwadini no na okoi. Obae no obeje niema no ne sika no nyina. Efe abranti gwadini no nso yi sika a anka ode rekọtọ sika krabia no nyina bai. Wobui no na eye CD opidu ode ma obi mpe na osim se orekwa aba. Onko nanim kakra pe na nimako ni obi mpe di sika ni gwangen. Danfo no kobae no orehwehwe won aje ni sika ehefa na okohu won. Wakode dawo. Abranti no hu se eye brada to no. Ode na anotu mu sui se abofra. Nimako ni obi mpe nsa kan sika no. Wenyina beebiara se fie. Wodi bitwitwa peteshi ma won ho bai won na wo che nkai no. Ewiade a woye iye nia wodi je won ani keke. Enejo eduma no eni eduma no ankasa.